So for mom nyina kwaba eba Mpanisɛm TV eso ene da edin kan na so say obe subscribe obe like obe comment na wa share bibia kire wadwen a numbers no ene da screen so no fa na ene ni nkomo ye de ye bia apono de ato am bibia abusofo eyi eyade a edi ntintiman pa ewo enipa asetenem ana afi so akanfo yamamre ene yamanem ntene ye behwe eyi ene ensa ahodo a ye de eye eyi ewo titiru ene menhia efikasiem ene ahemfia aka na nse asante amamre mu no se eyi befia na ato abese no na ato adwadwo na nananom se biebu penisi enfen fumpan enhyenmen ana afi nso ewo se nananom ene abusua ewo fie bi bitwa safie ne ade ne senti ye wonsa ahodo a ye de eye eyi na nsa a yetimi de eyi no bi ene nsafufuo snap apetishi afei broni nsa a ye fre no whisky afei doko eno de aya na ye wonum a wonum enim nsaden enom no ana mpedodo na wo mota nom sa ensen na oni se akanfo yiyo no yewo adehyiye yewo abrempon yiye yewo asabi mobrofo nso de nanso ni nyina ya yiyo esanse eyi bia eyi na de etie ne se eye adehyiye anasa abrempon yiye ewo ahemfie a nti ene ye nkomo ni nyina akoye ahemfie na Mpanisɛm TV ahemfie nko na mpedodo na yeta gina ene se asante amamre ne amamre ana yesua de yenim ana yepese ye kyerɛkyerɛ wonma enim obi nso a wonim na opese ode ne de beto so no obekyerɛkyerɛ si yeye yi a nananom se biebu omani atai kokowa enka ne tete nso no na ye de ensa na eye yi pa nti amamre ne de yentumwi de etia ene tie ensa ne de ye yi ne senti santehene ne betwafo hene a no ye goso man hene ono na ampem bia na se ebre bia no se yeye yi ewo menhia fikisiem anase ahemfie na eho behia se ebehia ensa nipa ohwese sa ensen ebeba ahemfie eye goso man hene na ensa ne ba bedru wie pa yewo obi a ono so behwe se ensa no eye papa ana se eye ensa ebetimi ede aye sa adwumadi a yebedi enkanka ne ayi nipa no edin de otumfo anonom sahene afi onya kahwe wie pe na wo se papa ni bi a obehwe se ode ba kogina nanom achiame anim na nananom ahwe se ensa no ba bia wo se bi ko bia ya ede akọ na ensa no ansa na ede beko no ye de kire ye wura wie pe a nananom achiame eto din wete se nananom achiame beka se donto na ye ka donto a enye se ebia ye bibi huhu bi a unti bi eda donto ye ensa no dodo ohun ensa dodo anase kura anase kukuo kukuo na ensa no gum no ni nyina na ka bomma ne donto nti donto baako na chese fa kukuo no baako ensa kukuo no baako ebia fa koma nananom jasefo nananom chidom nananom akwam kontre ohun ni nyina eye kwan a ye fa so echensa na ensa no so no enye obia na binya bianom se sa ensa we nya wura ahemfie pa yewo nananom atitiri a ene fekutira sa ensan ebeko wonom ho nti empempi no bo nse ehenkwafo no esisi omomatiri so babia esien de aya na enkahwe esisi omomatiri a aya na enkahwe na de ekire pa apote ne se ekire se ampa ensa na ba ahemfie na ye eche enti se ensa ne si obia batiri na se bi esi bonkum anase nifa eno nche se ebia omuade ebia akosi bonkum eno nche se omuade obuade na ebia na esi na ne bonkum no wabre tode ko nifa na se ebia esi nifa no wabre ntode ko bonkum ti abrabo ye di na dane nti sa na etie nti se ye wa kamam ha dia nipa wodi nsafufuo eba enkanka ene menhia fikesiem ene goso manhene na wode ba wie pa na otumfa no nom sahene ahwe se ensa no betimi a che ne pepepe na obia etimi nya ne de no on ne beba begina nimu
ɔne nananom bi ne pɔmpɔ nsuo bɛhwɛ na ɔmakyɛ akyeame nso di animu nti saa nsa we bepia ahemfie a obiara ɔsɛ fata sɛ odi nsa anim na yɛkyɛ nsa ma nananom nya bi ɔsɛ ɛkɔ no ebi ne pɔmpɔ nsuo otumfo pɔmpɔ nsuo hene otumfo akyeame afei nso anonomsa hene nso ka ho bi ɛne wɔn bi a mentimi ama wɔn din nyinaa nti abusuafoɔ nsa deɛ edi ntintiman paa wɔ asante ayi yom na deɛ edi mu ntintiman paa ne sɛbiebu nsawofuo shnap ɛna afei nso ɛyɛ apetahyi ɛne abroni san whisky na ɛno no nsa fufuo no deɛ yɛyɛ no wɔ badwam ɛde kyerɛ amammerɛ ne amanneɛ na afei ɛno akyi no ewie pa na abroni nsa no a yɛfrɛ no whisky no yɛakɔ akɔtena ase na yɛayɛ bɔsoɛ nananom de ayɛ bɔsoɛ san sɛ ɛden a ɛyie deɛ adehyɛ no bebree bɛfiri baabi aba akuni ne ne ntini sɛbi ɛntumi fa nsa fufuo nkɔnkɔmmɔ wɔ mo ɛno ɛnkyerɛ ahɔhoyɛ anaasɛ amanneɛ nti ɔmo ebia na obi wɔ nom a onim nsa fufuo nom nti ɛho behia sɛ ɔno nso yɛde whisky ɛbɛma no na agya ɔno nso anom pii afei nso nsa no ebiara ne deɛ ɛyɛ abusuafoɔ ɛyie deɛ yɛwɔ nsa biara ne deɛ ɛyɛ nsa fufuo deɛ yɛnom na yɛde atwa safeɛ shnap wotumi nom nanso shnap deɛ titiriw paa ɛne sɛ yɛde gu nsa ɛde kae nananom ɛde frɛ nananom sɛ ɛkwan mu na hɔ ewiem nte obi a wɔbɛkɔ abusua mmoa biara ɛbɛtumi aba no aba bɛboa abusua ɛho behia sɛ nananom obi a wɔmpɛ nananom yie obi a wɔmpɛ abusua no nkɔsoɔ obi a wɔmpɛ kuro no yie yɛde yi apayɛ ɛde pam saa nnipa no nyinaa firi ɛkwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛkwan mu bɛda hɔ na saman foforɔ a ɔrekorɔ no wɔnyɛ amanneɛ bɔsu bi ɛde akɔbɔ nananom ɛno akyi whisky no deɛ mɛde ka akyerɛ mu akyerɛ sɛ ɛno deɛ ɛtitiri ne nti na ɛba bɛwo nananom no ɛno na nananom ɛde ɛyɛ bɔsoɛ ɛno na nananom ɛde yɛ bɔsoɛ yɛka bɔsoɛ a yɛyɛ yie na awie na ɛwɔ sɛ yɛtu apɔ nti apɔtuo no mu no ɛno na nananom sɛ bieburu wɔn de ɛbɛka wɔn ano na wɔn anya biribi kakra na wɔn de agu yɛfun pam nti abusuafoɔ mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛkɔ na yɛkɔhwɛ sɛdeɛ sɛ nsa fufuo no nya bɛduru mɛnhyɛ afikɛhyia mu a otumfoɔ akyeame ɛhwɛ sɛ wɔn bɛkyɛ nsa ne sɛdeɛ wɔn si ɛkyɛ no na otie bi ɛkɔba abusua yɛnkɔ yɛn na yɛnkɔ tie bi na biribi akyerɛ wadwamhyɛw numbers no ɛna ɛda screen so no fa na ɛfa adwenkyerɛ ɛfa bra ɛwɔ mpɛninsɛm tv ɛso yɛde busi na yɛn nyinaa akɔ akɔhwɛ sɛdeɛ yɛsi ɛkyɛ nsa no. Microphone, don't talk. Now be quiet, my name, don't talk. Let me be for don't talk. Sit up. Let's start here.